Odofo mame ma akwaba ene dey emra Adom TV. Badwam di dwumatie edi dwumadi ameye na achi na dwumadi we dey Nkuranhyensem ra wohwem wa Adom TV. Me amegina ha me di dwumadi ho chia me ma osomfo Nita Kotego. Enye nhira mawo ene dey se wode wo TV atoa na dwumadi we sombo pa me mo ba bi wo Austria. Wose na dwumamu ontimi use phone na esa Nkuranhyensem dwumadi we ti da bia na ne phone hye botom na mpo ne iPod hye na som na me da asese oyes this dwumadi we na ene dey me koso ameka kire o se phone we kura me no bibi ntina me toye na de ntina me to phone we na edi dwumadi ne pepepe ama me wo ya na oye phone no odi timopo bi na ye phone we na phone we di dwumadi na ama me sa ene Nyankopon so ayo wo wanfa dua anya nipa ene wanfa rubber ana nsu anya nipa odi na no ana we de ni suban ene empo ne pe ene yo wo se ne seso se brabe ni o ma bi wo asase so wa ma se obeje nkrofo abebubra oba se wo so be bibi e ma so ani na oka se wo bai be so aba na bra be sha de nyina so subdue the earth ono potoka ye ka subdue ye se obe ye adwuma nti ade ba ko Nyankopon de hye nipa mu adwuma yo o ma won sa e ma won nan e na ma wa adwene se fa be adwuma onyame ochiani hafo anampo ochi obi a sebe oya kwadworo na ni sa na ni so woni a eya adwumadene ne san sempo bepe bibi de won sa aka ayo na eso abamfaso ama wo ene abusua enu nti na oma onyansa ne adwene se obesua bibie na wosua wi a ana befa ne ma bi mtime me wo hoi se me fa bibi mu a me mfa ne se empo e ahwease. Each time I fail, I thank God for failure. When I face challenges, I thank God for challenges. When I face problems, papa me da say o da beto me. Asem bi e beto won e ya disuade eni empo begina no ape anu aduro epegya omu. Nya asem ato abetwa bi asu. No ka say me abere mi wo o de sa asem beto wo. Da ba bepe kwan bi so afiri mu e ya disuade aye bibi ama ho. Na wa afiri bi a wo gina ne dey akọ anim. Ya na asem beto wa asem kase e na kira katua kase abenya. The bigger your problems, the bigger your rewards. Who say you crash one, your my certificate, you work your mouth terminal card, you do SSS, your BB. Now call university, so your mabod ni crack be a friendly degree, MPhil, and a PhD. Said your school no additional tiano, and what basso body and inya. It said ya how a tiano. We are no, and what basso body and inya. Entinya adwuma ne se empodo wo sai bi ka adwuma ne se wo gina wo hawa no na wasin kete na wapa anu yie na empo wa sore afiri mu meka ya meka awafo asem betom na muntama atete da bi asem betom a asem hunu sa asem ne ya adwumaden ya de abre wo asem yi ano na mo dinyini wo ya akwada o papa etiachan etenten wo a ayi onyini pa na ode ma wo wo adwumam emra ya hye no wa ni so ya tian wo a aye onyini pa ne nyina ya adwuma ese wo ye ma ho adwuma ne se obeye wa adwene so adwuma adwene wo he adwuma wo ho papa obu a wo no ye de nyoma bi hye omu me de mi frantomago me ni apepa gro me de mi akrase ni me de mi asantini me de sa nyoma me de mi ankrani me de mi fibantem sa nyoma na je wa adwene proso ne se wo ye ho adwuma na yi bi firi wa adwuma na se me yo osagefo Nyankopon nsa no adwuma wo bo me se me adwuma pa emma no sempo minyina ma adwen proso enye susu papa emfa kasapa ne ya pa mbubra ena meka so bi o se mini adwuma ya na embobo se woni adwuma o mamu a o mawe mu pa adwuma na yo enya de tompe ne adwuma krono nya adwuma sisi nya adwuma endede nya adwuma pe adwuma bi na fa won sayo ya na wato na muntuo akọ adwuma bi osom aye adwuma ebi mpo a obo no so a wote no adwuma bi ani ho a betimi anante kakra me si so no na me nante free ba bi te sa chemota ebesen ko ye frozen kanation awudo me ho ekọ pra obi fie na masan ba wote ase den de nanso adwumaden makwati apa adwumaden emanyansa adwumaden ema hohyeso adwumaden ema pepepe yo
hwe sempo nkoko mienu mpo na abeton a to na ye nwom obi obeka se meni adwuma yo no se beta frache na ontena se emu compound hwe na brabo mu se ade betine mu onyame ka se be adwuma no nim de adua wo mu fo wo yede ma me se be call no na bibi wo mu abetima ma call onyame ka se be adwuma no ode bibi dua wo mu a obetima da na adie na wonya nhwa de kro isan se wo di obi di akiri obi atonyo me koto bi obi aton nsuo me koto nsuo obi aton mo ba fo me koto bi obia na ade akiri na we re free ni yankopon de dua wo mu obi a politician me so me ko politician obi a law me so me ko law obi a medicine me so me ko medicine obi a police me so me ko bi nya sa na yankopon boy onyame amboy en so obia oboy en se da soronko anu nti na dey ya no bisa ho se ade pa na yankopon ka kire me se me ma no dwumedie be mpa na o ka se me di wabrabo mu mi huru ya twede ampon bie mani ni ma adwene mu na mi hu ade kro no wo de adue mi mu ahinta sama mame na wona de sa ahinta sama na bada na die na mi so mabrabo ada soronko ye frɛ mi kwadwo ana me de ama ana me de afia vida ana me de Sandra ana Priscilla papa dwumedie be na ade ma me se bada na die nya me ye no ana fofo bi wo ha betima ya ka ho se hunu ne yesi o ye wa brabo mu a wo mre wo de anigye na ye wo de ahosepa ne tuhache na yesa ade kro no wo se wo si so na wo ye bibi ebo a wo da suban bia de se akwa wo de ya de o se suban no se wo do su kohwe mu se de na me ya kwada no me kondo se meye ye de ameto ne mpanim obi ya wanya sika de na da makoma ponso ase ka meye empo wo adwuma bi ye da sa de no pe ho kwan na suahunu na fa sa ade kro no onyame eboye ma adwuma wa moya ma empo aniha ani akwadworo onyame eboye ma adwuma pa adwuma yesin kete di yensa ne adwene ne yenan ekomuyo nti na dey mi bisa se dwumedie be na akodie obayire ho aye dwumedie ne papa dwumedie so agina nokure so fowodo tunwache nempo pepepe yo ekodi dwuma akodie no na se da tie bia efa so beba so me mpa abone se dwumedie bia bedine no wode nokure die pepepe ye no wodo bedi dwumedie no nempo eso ba mfa so ama wo no man ene abusua onyame enhyirawo adwuma wudie onyame kan ho odwumedie a opese wudie ho oma odwumedie nso abapa na enso owo ani no abusua ani na ebi nka osoro ahemamu aha ena meja wo edi am yeso ene ne tekotegu sensi ukaidi no na we ye nkwahya adwumedie am de bra wa Adom TV na ade pache ya yebese hia mekwe na adwumedie no enya ya afere abadwa mankasa eba tenye fide ne mfiri ha medase unu onyame